Edwada eye Obogu adehye eye Saviour Church omuko enhyiamu wo eye Osiam enti ye wo hono mo anti dwala no na wo se omusan ba ekire ti wo mo aba beduru dwa sukurom no baabi a ekwan de ye miensa e wo hono mo no ensuo bi e wo hono subini e wo ho kome e wo ho enti efiri wo kɔ no na wo mo pani ne nti wo mo nka biem ti ni ti a wo twam an se de ote ya ne se nkwala na behia nkwanhyia bi wo saa ho tiampena pa no mpanimfo no ekokohe wo mkoye na kyese ye bogu manhene na de hye na efiri Saviour asore no mko enhyiamu no na kyese wo mo ana saa to renkyem ato nti agya wo mo gina so eyi wo mo anti atoye mu ho na no musi nipa maako dunum ene wu nti wo mkokoduru ayare sabia no na ba ko nso firi mu ka ho ne ye edunsia nti ama kro no ani breba mu pa na we 16 ne de emayoa eye edu mema nsia akwala ketwa 4 years it is here amne ya ye boy eye for nipa 15 ena ketwa no ya bone de separate na kwala no kwala ne nka onko bi na ne maami ni ho na onu a odi ni gya no o ko nhyiam no so one ne beko chinchina one ne beko ena wode akwala no ko ya akwala ntibira asem ni sie no na oda onua no ekokoso na no so amane no nti akwala ne ya bɔ no mana e wo baabi a wono kwa de ebesie die he saa mena we de enipa dunum ne de o mu begu saa me wo Asante-Akyem TV, yeso mosompa. Mwakwa ba famra Asante-Akyem TV na enemre na se ena no pay semre ye Obogu na eho ena bichie kese bi eboye nansen a ene yete se accident biasi ewo Kumase ene enkran kwan so na ama akra bebre ahwere omonkwa ene ye eda nananom eba bekura omode hiem na ene yabasie ye nti ene nananom eba betwetwe nkomo na yahwe sania enoma esitie nananom ene betumi akyere ahwefuo mu pa ade pote pa esiye accident baby esiye enipa dodo a yesemre me no kasei ade se omahwere omonkwa nti menkyere ho no mekɔ na mene nana akwa twetwe nkomo na yebusa na ye dim koma afa se ni sikon nana wadaroma memo acha na anope ya media nana mpacha no apom tisen boko nana num ye mienu nana mpacha mwachi ya henewa mpacha apom tisen yesu adom ho ye we de wadaroma nana obobo din na wachire unipa ko a woye ane dibia udi ewo Obogu ahimfi Midede nana yebo aboadu a otosu mienu eye Obogu manhene ni twafo hene a metosu mienu nana wadaroma also obobo di na wachire me nipa kwa ye ne udumedi a wudi we ahimfi Efrem nana pia kubi Obogu manhene kontrensi anemu Obogu nana medamase nana wadaroma we die yanka bibia nhyem dia bade na ma enne enum se ye de nipa to a nipa basie na we dia se nipa na ebroso dia bade poti na esie madama me se moti no enframam se eye enano edwada eye Obogu adehye eye Saviour Church omuko enhyiamu wo eye Osiam enti ye wo hono mo anti dwala no na wo se omusan ba ekire enti bra wo mo ba no na eye wo mo epanini ni wo mo di ensa wo so a kasem ti wo mo aba beduru wo mo ya duru dwa sukurom no baabi a ekwan de ye miensa e wo hono mo no ensuo bi e wo hono mo ensuo no subini e wo ho ena kome e wo ho enti efiri wo kɔ no na wo mo pani ne nti wo mo nka biem ti ni ti a wo twam an se de ote ya ne se nkwala na behia nkwanhyia bi wo saa ho ti ampana pa no mpanimfo no ekokohe wo mo koye na kyese ye bogu manhene na de hye na efiri Saviour asore no mko enhyiamu no na kyese wo mo ana saa to renkyem no ato wo nti agya wo mo gina so
ɛyi wɔn anti atɔyɛ mu hɔ na no mo si nipa maako dunum ene wu nti wɔn kokoduru ayaresabea no na baako nso firi mu ɛka ho na yɛ edunsia nti ɛma kuro no ani brɛbɛ mu pa nti mpanimfoɔ ne gusua ɛyɛ bibia no Obogu ma hene nso tie no ɔno no oni hɔ no ɔwɔ nkran ɛna ɔto nkra ma na trankonyafoɔ no ɛsɛ yɛ mmɔmɔde a ne yɛ nkɔnkɔ yɛ sɛ yɛ no korɛ wɔ gidi mu hɔ mpanimpa yɛ kɔɛ yɛ kɔkɔto mpanimfoɔ na kyɛ sɛ ɛyɛ adeɛ bi a ɛni ɛnyan bebree ɛne bogufoɔ no deɛ ɛne kyɛ sɛ wonya baabi ɛntia cause ɛyɛ arɛhosɛm paa a saa deɛ wei no yɛnti bi da nti ɛne egumra no ɔmo yɛ sadeɛ kyi a nti adeɛ kyi no ɛyɛ panini a ɔwɔ Saviour church no mu no ɔkɔ ɔmo panini hɔ wɔ siam sɛ yɛadehyeɛ no a ɔmo firi bogu no ɔmo ba asɔre no ɔmo ba no deɛ aba abɛto oni nti ɔmo so ne ɔmo twetwe nkɔmɔ nti da no na yɛ awukuda nti yɛwura bae ɛyɛ Obogu ma hene nti ɔne na trankonya yɛ kokohyia wɔ ahemfie hɔ nti yɛwie ya no na ɔyɛ sɛ yɛnsa nkɔ gidi mu hɔ nananom no ɛne yɛkɔɛ nti yɛwɔ hɔ no nananom no ɛyɛ asɔrefoɔ mpanimfoɔ no ɔmo ba hɔ ɛne yɛ ebedi nkɔmɔ bɛsi yɛwura deɛ asie nti yɛwura nso ebusa ɔmo sɛ ntotoyɛ no akɔsi sɛn ɛna ɔmo yɛ sɛ sɛdeɛ siteɛ no ahomti nti ɔmo pɛ sɛ ɔmo gyina so na ɔmo kora nkwara no ɛyɛ ɛnɛ yɛawɔ nti yɛwura nso ɛde nano di sɛm ma ɔmo sɛ ɔte aseɛ cause deɛ asie no ɔno koraa no kwayɛ basa nti no ɔbɛhwɛ amɛnɛ no wɔn aba na wɔn abɛbɔ amena ne ade ne yɛahwɛ kwan yɛ nam so a yɛbɛsie nkwadaa no ɛma Obogu ha nso no ɛneɛ sɛ wɔawo baayɛ w'ani tua ɛwɔ ha ɛdɔm a ɛgu ha no ɛnya asɛm ketewa ɛna nana atu ne mpanimfoɔ nti hemfo no a ɛwɔ ha nom no yɛboro bɛyɛ nsia ɛna yɛwɔ ha nom a yɛba bɛhwɛ sɛdeɛ yɛadehyeɛ no yɛbɛkora wɔn akyi koraa ɛnya deɛ a yɛde wɔn bɛkɔ fie nya deɛ yɛde wɔn bɛkɔ fie nti abena na wɔn bɔ no wɔn bɔ wie a wɔn de wɔn nyinaa bɛba wɔn ba bɛduru asia ha nom a na yɛahwɛ ne yɛakora wɔn ne yɛakɔ akɔtena efia asomdwe ne yɛtumi de amanipa bi nso akɔbɔ yɛwura fi sɛ ne yɛawo yi yɛbɛtena ase kasa abere nke yɛatena ase dadaada na ɛnam birichi abɔ Obogu man ne nti no ɛna yɛwura ɛsi yɛmmra mɛhwɛ nti yɛwie biribiara na sɛ kwan ɛbɛ mu deɛ a yɛbɛkɔ akɔtena ase wɔ ahemfie nti sɛ ohu dɔm no ne deɛ asi a na yɛ adeɛ bi a ahomte paa Obogu birichi ato yɛ no ɛyɛ ne bere ɛsɛm ɛmmerɛ Nana wadaroma efiri sɛ Obogu man ɛbaayɛ efiri nananom pɛn so no atɔyɛ nkyɛm wei sei no ebi asida yɛhu bi da koraa yɛhu bi da ɛwɔ Obogu ha no bi asida bɛto yɛ nananom no a yɛn nso yɛnyini bɛto sesee no saa to rɛnkyɛm wei no ebi nsi Obogu ha da ɛka ɛnaano yi a deɛ yɛ esi a yɛgyina mu a yɛnwie yɛ koraa yɛato rɛnkyɛm kɛse ato Obogu man paa na wadaroma asɛm yi baayɛ nananom atumi akɔ nananom nan so akɔhwehwɛ mu sɛ atɔyɛ nkyɛm esi yɛ biribi wom anaasɛ ɛdeɛ baade na aba nananom atumi atu saa anamɔ no wadaroma ɛbi sɛ mmra nkɔhyia no si yɛ no esi awukudaeɛ enti adeɛ kye ɛyɛ nnora no nananom yɛ bibia etwa adwan etu anamɔ piti kuro yi nyinaa ɛyɛ amamre wɔ sɛ yɛ bia ansa na yɛtimi deɛ wɔn ahyɛ fam sɛ wonyɛ saa amamre na wontimi mfa wɔn ɛnhyɛ fam enti yɛsie wɔn wie a ɛmrepa mu no nananom ebetu ho anamɔ apɛ baabi a saa deɛ yɛ baayɛ efiri nana wadaroma obi betuma aka sɛ ebia na atɔyɛ nkyɛm yɛ asie ɛyɛ mfomsuo bi yɛ ebia nananom bi ayɛ anaasɛ kuroma no ɛyɛ anaasɛ by this time yɛmfa ni die ma nananom a ɔmkuta kuro ni nti na etumi ma saa atɔyɛ nkyɛm etumi si yana wadaroma deɛ metimi aka fa ho ne sɛ yɛntimi nka sɛ atɔyɛ nkyɛm na asie no efiri nananom bi anaasɛ efiri sɛ otie me kasa no mu a esi wo dwa so
area aha enti agye sɛ yɛkora ɔmo wie ne yɛfa akyire ne yɛhu sɛ mfomsoɔ no firi bogu ha ɛna no nti ɛma yɛade hyeɛ no ɛtumi ɛbaa saa anaasɛ yɛbɛhu sɛ ebi a ɛyɛ nkwanhyia ɛna ato yɛade hyeɛ no aha gye sɛ yɛwie biribiara na yɛkɔ yɛnyabotere kɔ nkonnwadam ɛfa kyerɛ a yɛbɛhu deɛ nti a ɛsiiɛ wode nana medase na menkɔna deɛ aka yi deɛ mene nana ɛntoa so na nana wadawroma menum sɛ w'ani afi paa na ɛba saa sɛ nipa baako koraa tɔkora mpo na ɛyɛ asɛm na wei na akɔba no ɛdeɛ ba asɛm paa na wɔka kyerɛ abusua ɛma maame ne papa no bedase paa sɛdeɛ nana di ka kaeɛ no asɛm no si wɔ dwaaso asase so na wie yɛ deɛ ɛnra no ɔsɛ yɛhu dwaaso na afei baabi a nkwanhyia no siiɛ no ankasa nso yɛkɔ ne yɛkɔyɛ amammerɛ wɔ hɔ mate sɛ ɔmo akɔyɛ deɛ nanso menya confirmation no ankasa nti sisi a ne deɛ yɛka kyerɛ abusua nyinaa sɛ ma ɔmo yɛ akɔ yɛma ɔmo hyɛden asɛm wei no ebi nsi wɔ ha da yɛana ne mpɔtam ha no mo ɛmmɛn ha deɛ ebi sisi nanso nye bogu ankasa ɛkae some time ago edu baabi no na kwapemfoɔ kɔ ɔmo wodwura ne ade ɛno nso so accident si saa ni bogu ha ba ɔmo yɛ mpɔtam ha no mo nipa ɛhyeɛ na ɔmo dɔɔso na wei 16 ne deɛ ɛmaayewa ɛyɛ edu mɛma nsia akwala ketewa 4 years nti sisi amene yi a yɛbɔ yi ɛyɛ for nipa 15 ɛna ketewa no yɛabɔ ne deɛ separate a yɛde wɔn bɛhyɛ fam sansɛm wei wote no wɔ kyirikyirikyirikyiri ne yɛnte sɛ bi ebesi wɔ bogu ha nanso so ato yɛn nti yɛma wɔn nyinaa hyɛ den ɛden deɛ nanso so yɛ den a nyame deɛ ontimi ne ntwetwe asi nanso akyiri no mpanimfoɔ ɛbɛhwɛ na deɛ ɔsɛ yɛyɛ bia yɛayɛ na asɛm yi sɛ aban mpanimfoɔ abam ɛnokorɛ municipal chief executive no waba ha waba to aso bɛ mprɛnsa ɛnra koraa ɔba ahemfie ɔne ne mpanimfoɔ bae ɔmo saa kɔ mpanimfoɔ hɔ mate koraa sɛ ɔde sika aba abɛ support nti ɔmo aba ma mpanimfoɔ hyɛden Nana wadawroma asɛm bi sei ɛba menim sɛ mmeranteɛ ne mabaawa no ɔyaw paa ɛhyɛ wɔn akoma mu afutuo bɛn ɛna de ma wɔn hyɛn etwie mu ne akɔneaba ansa na yɛde wɔn nua no bɛhyɛ fam afutuo bɛn na de ma wɔn yo deɛ meka ne sɛ obiara nya abotrɛ na ɛyɛ adeɛ me bɛyɛ ampo me pakeka na me hu sɛ ebinom gyinagyina kwa mu stop moto ne cars me so omunya ho abotre wan we ya be wi kura no na no nso so kofa another incident aba yempe ne sa omunya abotre na yenhwe na yenuanom ne ye wofasefo ne adehye no yempe won kura bia na bibia nya din na moto twitwie hwihwihwi ne cars ne ade no emwa nti omde omunya ho abotre na omunhwe na yensie wo mo asomdwe mu ana mpacha na wodi ni sey ye frame na na pie kubi Obogu country insi anemu. Ana edase edamase. Na sesemre no ade se enibre aba papa emrantie ne emabawa. Nananom enibre aba semre se wohwe a amna kase ya emrantie ginema boy ne nyina no ekire ene padodo a yede omo eba behye fom ya chi se enye agrokra na ye ne abusuafo no emrantie no ebi ebetwetwe enkomo na yahwe de wa enoma esiko enti mebra ekuta pikas o se enibra aba brampa chehwe camera mo me pa cha ye fra ose Efrem Joseph brajo enum se semne de ye na musa ni pi wukuta pikasa wutu amana ne ade unua behyem sesemre ya wugina wo pa de ba de pa na ekoso wutiri in fact asem we de ediso bisa mentum bi da na minti bi da fi se mo Obogu anu na ani bra na aba
asɛm wobɔ so kwa sisi ana me enise po me enisu egu me mobo are ho na me hwɛ me nuanom do megu ma eja nyame se bibia yɛm fa se da mani ti enya den a enyina yɛbɛkɔ ne mo mekɔ a yɛfa so abɛkɔ no ti yɛsrɛ nyankopɔn sɛ ɔmfɔ mo nkonko du asubie no hwɛ ɔmo somai wonhyɛ den nyini bia emnim sɛ obogu kuro ne so mmerɛ bɛ ne twa to abɛyɛ sɛ nipa bɛyɛ sɛ yɛ oesie nipa dodo asi abom sa wɔn sɛ bi da mehu bi da mmeranteɛ no egu so a ɔmo yɛ nti ɛnɛ deɛ oba bogu deɛ a ɛyɛ dwadwo paa ɛna ɛkɔ so ɛyɛ dwadwo na mmom deɛ yɛsrɛ yɛn nuanom sɛ bibia ɛnya abotere na yɛmfa nuanom hyɛ fam bɔkɔ medam nyina ase ɛnɛ deɛ ɛyɛ Obogu yɛwɔ anibrem yɛni abre paa n'anibre nsogya n'anibre soja nkanagya hu sɛ Bogu brechi abobogu efiri na no dwoada no yɛante asɛmpa nyɛ kɔ no nyɛ kra yɛkita hwirehwire nanso bɛ ne dɛn adwoada no yɛnkwala bi a ɔmo yɛ gidifoɔ Saviourfoɔ ɔmo kɔ nhyiamu ɛwɔ ɔsiam ɔmo akɔdi ɔmo dwuma nyinaa wie ɔmo ba ɔmo abɛdu dwa so krotia ɛyɛ wɔta wɛsia na nyame amfa fie enkwala na bɛhyia ɔmo wu a asefem awerɛ ho eti ɛyɛ brada no nananom nyinaa bɔtwi ɛkɔkye abusua ɛyɛ Saviour Church ɛwɔ Obogu ha na nananom na wokɔhwɛ efie baako nipa nsia ɔmo nyinaa wu ebi ne mamienu na baako deɛ wayɛ ne nyina ne bi ne nkata nyina wi obɛkɔ vas bibia yɛ ready obɛkɔ vas kwala no so wu nananom madawroma na edi enro awuko na ewukudɛ nananom egyina mu die mu yɛ amane ne amamrɛ etwa dwan ɛde pata kuro no ɛsrɛ otwaji ampɔn nananom sɛ sadness yɛ ne deɛ yɛbɛsrɛ nananom ɔmo ma bi nsi biem nananom madawroma ɔmo wie no busua no ba bɛse nananom ɛbɛkyerɛ nana ɔmanhene nana owusu ampa ɔtɔ so mmiɛnsa sɛ brechi abɔ nananom no na nyame anim nnura na ɛden ɛma nananom atena nkonnwa nananom ɔmanhene ani bre nnura eti deɛ ɔyɛ ne sɛ ɛnyɛ hwee na bakura na ɛden anya ba eti ɔno a sɛ na mo ayɛ nhyehyɛ sɛ ɔmpɛ sɛ ɛnadua yi yɛde nkwala no yɛsi ɔmo deɛ a ɔno a de asase tama ɔmo kɔtu amena no nkwala no nyinaa deɛ mmom na obiara daka yɛnyɛ obiara daka asase no wɔde akyɛ kwa deɛ ɔbɛtumi de aboa ɔman no ne hemfo no wɔtutu nananom nyinaa sɛ yɛmɛkyɛ akyire na ne ɛkɔ so biara no yɛnhwɛ sɛ yɛbɛdi sɛ adwuma no na biribiara kɔ asomdwem nananom ɛno ne yɛgu so a seesei adeɛ aka n sɛ yɛwie amena no nyinaa sɛ modɛ mo ho a amena na wie aka sɛ ɔmsɔfo panin no obɛduru ha ne oduru ha a yɛama kwan na ɛmu no nso nyinaa nam kwan mu ba na ɔmo nyinaa bɛka yɛn ho ne yɛ nyinaa amanneɛ ne amammerɛ bi a ɔwɔ hɔ no yɛayɛ ne yɛde nkwala no ahyɛ fam ne yɛfiri ha a yɛkɔtena ɔmo ho ayɛ gyidifoɔ no hɔ bɛɛ dɔnhworo baako pɛ ne yɛde dwuma no nyinaa kɔ awieɛ nananom adawroma mubisa akyi dɔm hene a na nea ɛkɔ so ɛne nananom mpanimfoɔ nyinaa nananom nyinaa wɔ ha nana owusu ampɛ a ɔtɔ so mmiɛnsa wɔtwɛn na watie deɛ asi nananom adawroma na mubisa me a deɛ akyi dɔm menim fa ɛne nananom yɛnim fa asɛm wɔ mu no eti na nso amaneɛ no empayɛ deɛ yɛbɔ mpayɛ paa ɛnora yɛgu nsa ayɛ mamrɛ ayi apayɛ akuadwan de apata kuro no sɛ yɛsi yɛ no ebi nsi biem yɛasrɛ nananam a yɛmpanimfoɔ asɔfoɔ no nso sɛ nyɛsi yi ɔmo mpɛ da bi ntunsi wɔ na nyɛsi Bogu ha no ebi nsi biem mmɔ mpayɛ ɛmfa mpata kuro yi na deɛ esi yɛ no ebi nsi biem medi ankasa nana opokuma nu me ɔbanhene kyi dɔm hene nana wadawroma ene day enipa dodo sen na yesi wo ene day nipa du nsia na yesi wo mo ha emema ye nsia ema edu na yesi wo mo ne
na so ama na no amna kese no nipa dunum ene yesie won ena kola 4 years ono de ya bona amna won chen aye de ono susu ebe ko na sa amna tenten na mo nipa dunum ene yesie won na kola no kra ne nka won ko bi na ne maame ni ho na onu a odi ni gya no o ko nhia mu no so one ne beko chinchina one ne beko ena wode akwara no ko ya akwara ntibira asem ni sie no na oda onua no ekokoso na no so amane no nti akwara no ya abona mana e wo baabi a wono nko ade ebesie die he sa amana we die enipa dunum ne ade o mu begu sa ama wonu obi anso e wo nadaka mu ni nyina mu behu ai na wadawro ma baabi asem ni siye no bogu man hene ni bogu man makoye amamre na amane bi wo ho na wadaw ma nano ye ni dwaso hene ene ni mpanifo ekoye amane ni amamre wo ho e wanye bogu asase bi aha enu ntina bogu na esi ha na nro a ye ya amamre Obogu krom ha no nana medasi nisu medasi say asofo mo krom ha de esi on bible and say yam bible ni say yesi ebinsi bi because ahut hwese nkwala makoma ko be say dunso a wo ko hia mu bi anyare na empofiri mu a o ma hwere wo mu kwase e ahunte se mpai bo a yesi nyankopon se saa sem ne bi nsi bi mu gugu ya tese na nanom ne modi nkita ho se mo be da ya special osom e de abon paye e de atwa we mu se ebi nsi bi pa no cho ya no mo ya adwe esan se nyankopon o de timi adi nyina ye ene me bi wo ho a esi a mpai bo nkwa ne bitime si a no even say yemusuo kra na ese bo man ni mu kra no a enmi ese mpai bo betimi ase bibia enti ene mo ya adwe from Reverend David Apia Kasejan. I'm a local council of churches and a ministers and spouses fellowship in the channel. We were Grace Baptist.
esamre asama esi wo Obogu no afe ana emu ni nyina ba beduru na enye easy wa akra sania edin kan ka kire mo sani esu ani areho a ekoso abusua omusu esamra mi no ka say ene enipa maako dunso ana wamoko enhiemu a ka enkwanhia ni ti no esamra mi no ka say wamonka atiasefo na de empanyifo ye ni nyina ne se empanyifo abamna ni nyina abom efiri se baabi aduro no na che se oye ne hwe enyeyi sa woti akira eyesu ani areho agyaadwo ana ekoso enti se semra mi no ka sei enipa maako edu enso ya abofra kete ekura nso eka ho enti de ekoso ewo Obogu de ekoso Obogu eno no na no kwasam se ade se enkura no ewuyi ya papa na eye Saviour Church adehye asafo ye friend Saviour emu adehye ana me no ka sei enipa maako edunso atumi ato a enya goro me no ka sei afi na amu no enyina no aba beduru na enipa dunso no empanyufo ma ye ti asese ema na ewom no eye maako edu na de aka no so eye emema na abofra kete enso eka ho enti me no ka sei sa abofra ne de na mena no omabon different mabon soronko na enipa edunsia na aka ne de omotu amena kese baako omodo omu nyina no eko akogum enti me no ka sei ade se abusua ekrunum obi akrampo nware weye enuanum school fo papa no maame no ya chese adwaadwo a omutwa enya goro esemne se obehwe emusie ha bogu kro ni nyina oman ni nyina ana aba beduru ha nananum wom asofo wom obia ewom ya obia edi enidi etwato ebema asafo a omoko enhyemu a omoba wahawi ebae enti Saviour Church ana sesemre die sa atorenchemu yi atumi atoma tese enye agorokra Asante-Akyem TV bia nam bia ya ka chem se bia sembesi bia no ebetwa atumi ede aba tese enye agorokra sesemre die esunko a ani adwaadwo ene ekoso enipa nsahwe enipa de nipa nsahwe akwaya rehosem papa akwaya rehosem sesemra me no kase de eden papa na nananuma me ati asese se ombekura ana se ombekura omde hie no ewie pepepa omni abusua no ene asore no ekokwa akwotena se do nhwere baako na omu wie pepepa na chese eno ano omu wie na de wom ni se enam se eye enkwanhie nti no enya de se emu no ekofie amamre mu no amamre ni amane ekwan so no na chese we no eye enkwanhia eno nti no ye de kokrom a enyeyi enti samre wo de emu ni nyina frimochre asem ni si eda adwoada no ebepem sesemre empanyifo aye ho amamre ni amane nyina enti emu edunso na ene empanyifo bepo mo krabre ni nyina no omo de free mochi ene by straight to esia ha sei ya chese omo amfa anko baabia omo amfa anko bogu kuroni anuti ene esu ani areho pa na ade baako a ewo mu se ohwoma enipa dunso ni nyina omu nyina omadaka no eho ahyensode na eye baako pe ne nyina eye fita ya chese enye agoro
Arehom abambɔfoɔ so wɔ ha ɛfiri sɛ baabi aduro no adeɛ sɛ ani braba ɛno nti abambɔfoɔ nso ɛwɔ ha ɔmo hwɛ sɛ bibia bɛkɔ so na basabasa yɛ bia ɛntumi ɛmma so me ne woka sɛ enipa na kyɛ sɛ emfie no sɛ wohwɛ emfie no nipa ewuo no emfie no deɛ no wanyini ya ne mfie no ɛkɔ anim koraa yɛ obi a no wanya mfinhyia no aduonu enum 25 years deɛ aka ne nyinaa no ɛyɛ mfie edu enum edu nsia edu nso edu nwɔtwe edu nkono aduonu mpakyɛw saa ana ɛkɔ ya kyɛ sɛ ɛnya agorɔ koraa awerɛho aba ɛnibrɛ aba paa ɛnibrɛ aba na kyɛ sɛ deɛ ɛteɛ ne sɛ deɛ mpanyinfoɔ ayɛ ne sɛ adaka no na wɔn de nipa na wɔda mu no mfonini atare ho adaka bi ekɔ biara no nipa na wɔda mu no mfonini ɛtare ho wei ɛna bɔ mu wɔn sɛ adaka wei na ɛkɔ no ɛyɛ nipa somasi ɛna dɛm wɔate sɛ akɔyɛ awerɛhosɛm paa ano ɔdene sɛ mote sɛ mekasa na sɛ mene no wɔ fam a ano ɔdene papapapapapa mene woka sɛ ano ɔdene ɛfiri sɛ yɛba mpanyimfoɔ ma yɛte aseɛ sɛ efie baako mu kora mpo no ɛyɛ adeɛ sɛ nkwadaa na sɛ efie baako mu nipa nsia ana ka nipa ɛwue ho ɛmaa ne bi anaasɛ nipa ne bi nso na sɛ awofoɔ ne bi wɔ hɔ a wɔn ma nso mmiɛnsa ne nyinaa agye sɛ wɔn kɔɛ no wɔn ntumi amma bio na kyɛ sɛ aha adwene papapapapa ɛyɛ awerɛhosɛm nti yɛbɛsrɛ mpanyinfoɔ no yɛ a na mprempii nsɛm no bi sei esi a na yɛka da bia yɛka Kumase nkran ɛkwan yɛ a mmerɛ so sɛ ɛkwan no mpanyinfoɔ bɛtumi akyerɛkyerɛ kwan nim na ama atɔyɛ nkyɛm a tem bia esisie no ɛso etumi ate na ɛha adwen kaa kɛseɛ a ɛwuhu no wɔ afidie so ɛno nso ɛyɛ kaa ɛmu ne bi egum ya kyɛ sɛ ɛnyɛ agorɔ koraa so kaa kɛseɛ ɛmu ne bi egum ne nyinaa no nti abusuafoɔ ɛtwɛn na nananom nso aba abɛduru nananom nso ame ate aseɛ sɛ ɛfiri sɛ asɛm ne siiɛ no wɔn ɛyadeɛ sɛ ɔmo ayɛ amammerɛ ne amanneɛ ɔmo yi apayɛ ama sesia no sɛdeɛ ɛbɛyɛ musuo biara ɛntumi ɛmma kuro yi mu ɛno nti saa na nneɛma esitie sɛ wohwɛ mu a ɛfa dodoɔ na ɔmo yɛ sukuufoɔ ɛno nti me ne woka sɛ ɛdeɛ sɛ sukuufoɔ pii ɛnso ɛwɔ ha school na ahodoɔ na amaframa no ɛkɔ no wɔn ɛnam fofoɔ wɔn akyerɛkyerɛfoɔ wɔn nyinaa ɛnso aba abɛduru a wɔn de anidie etwa toɔ ɛba abɛma wɔn nua wɔn nyɔnko wɔn adeɛ nyinaa ɛno nti yɛgu so a ɛwɔ Obogu asieɛ yɛate sɛ mpanyinfoɔ bɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛde agya nipa maako edu ɛnso a ɛnɛ yɛka te asefoɔ a ɔmo nka ho bio na ɔmo ato anananom ɛwɔ nsie do no ti saa ana ɛkɔ awerɛho aba ha ebi kura tete nnua so ɛna ɔmo de kɔgya ɔmo nuanom ɛkwan nti abusua bi a ɛtwɛn sɛ ɔbɛkora no de hyia no kora na nyame anim no kura ni ɛno kwasɛm ɛwɔ mu sɛ adeɛ sɛ nkora no epirapira paa yɛakye sɛ accident na ɛsiɛ no na ano ɔdrɛ ni a ɔde ɔmo kɔ no ɔtɔe saa nso ɛna nipa na ɛka ho no dodoɔ na nso ɛtɔe enti ɛyɛ Saviour Church ya no akɔ nhyiamu a no wɔba Obogu na ka na benya nkwanhyia nipa maako edunso afiri mu sɛsɛ emre
Asante-Akyem TV deɛ bɛbɛ bia yɛgu so yɛde bɛbrɛ
Times I sing
Ghana mine mabusia panyin me so asempa na nam kane na ne etitie mo rem ne esi dan wi ana so moso no so adane adesoa enne de Adabov company wa Asante-Akyem abedom ye amedan so bo ayemre enchansia wodo apapapa wodi gudan so medan homie ebi de say long span self lock IBR housing standard Erotiles and shingles steel trusses and woodworks roofing sheets squares afei roofing nails ni nyina dan ehuniema Adabov company de abeboayen your office ankasa ewo ehwia overseas junction ena baby adwumaku factory nankasa wo no infensi a ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo wo mo di sanchensi ebegu dan so e de ama wo empo se wuni obi a obetimi afre yen e wo 0245385109 Adabov company limited say ye dan so body a ene na wo mo eye osimpitimpirimpi Asante-Akyem TV. Yes, so Mosompa.